koya amane bi na se beya na no be bi kwam amaye na ya wale no bitimi abaso kama asebubi Oh my God, for. Oh my God, for. Emil, that's you. Mommy. Mommy. No more. No matter, mommy. Why? No, mommy, wait. Mommy. And Chebia no see to a quack in a bank at Crebiaba. Sir. Pachai. No better, dear. Minjindi. Come ban horse or bar, catch any say, my beccanity, and the massa as a you. Now, mammy, Ukomobi, oh, ma, over catch him now, go back. Dear, I do not know until you go back, catch us my beccanity. Why? Oh, I don't know. I ain't going to be Anna. I didn't go see. Evia Kobi Bachu and on an animal go an animal cow me quentin me bapu the no could be a better and then one away and no could be a better son and then one io ah unwe me ba Bessini Quay. Maybe Maria no me ba wa apple. Ucho. Ndi wo sure that another now we. Sa fe no Maria wo se me tutu ai. Me ma me echi. Yanko. Ndu da yanko na. Yimu de be o. You na say so wait, Jim. Oh, I don't know. Me can't dare you, me na ye. Do pantan you go be by uncle. No be say, I am cool. He can't be now. Oh, me can't dare ye na ye. He ten. My Indy answer. I'm in pay. But I do something come. He blah blah. Country. Demi. Country. Who died? Country. I Oh, back go quiet and make kind look at the Into Quacuba was a brain. Making up one when me ask to say, ha, country, wouldn't make me ask him coffee. You mean go? He meant Kodia for Jimmy Co. Country, Yaomi, country, Mr. Coffee. So, person and answer that Mr. Coffee. Corner cabin, Kumami. Country, Rafia. Hey, damn, could be a copper. And I'm one my babo bro. Near one man call for a radio home in your bonnet. I'm say Kumo will be any and go for a damn in it or bear fiante. My baby a crumb in Comobi to him say on family 2 and him. Nanka, young Fanny Mokakusi. Nanso, if you say Adam on Fomo a papa be a ma, my friend or ma, the Cassana Hoa, then you saw your papa. Now, a hammy, Nam see Debbie. Maintenance was in between a more. I mean, I can sum the bed 2 and him. Nadi will be a mamma sweat. Nanaba, let us say, any assembly. Okay, Nanaba, only if you could be. Yes, I mean, please. No, mum. A man ye be the wa, a wasn't a yes, any. Ah, yeah, and also the wits and it is an anapa, yet your money, a good memory. Then a number who quite say,
Money a fair could be more warrior. Mamma cry mamma worry do. And then another, and yes, some men are my attention to you. No mum, dear walk on. So what I say, oh, my me buy, my mid the same way at 2 name. It's me, Jiddy say, oh, papa, Obama Swat, near one piano. That's so better. Sabefa pasa mba warrior. Ekwenda ho. Ime shreso mom ko sabe. Mankofo, we dey wakase bibiri. Me da se pa na mesre se ananom ya adom na se me papa bedua. Bo homodin bia na ne nkasa yi man. Na yeso yeda yeso ntimi mbrem. Efi se afi adam akoma so pa. Na me pese be chese obefi mabrabo. Ti mesre wona na. Yehu bibi ma no so oba ene ne nkasa yi. Das. Nanaba, mate. Mate wate. Ti nanaba. Sadia ye de ma no kwam wie na bibia da mu sadia me kaka ne na. Bibia be ko yi. Michael Fweni, me da se pa mesre kwan kakra. Mate. Nananom ka ho. Yes. Mami. Ina mi jana kwan. Hey, Emofra. Mami. Edika. We dey mini aba efia. Nkomo ga kra bi. Ani e pese ye ni wudi. Mate. Mami. We dey ya de srede. Ani ye di tu oni. Mi gina mini aba efia na mu. Ya paucho. Na mami. Wa wani twia se mini aba yi. Eye efia. Odona na bai. Nanso wana aka wa asem se etumi enye yie isa se dehye entimi nware dehye e ma ni nye yie itini maame we die ya ye na se ya nte wase no ye di kotodwe egu fom e paucho se de ye no ya nye ni yie na se wo se ye ntwen na se na ba wa be ma emuaye se ya mpa se be yie ana se etimi nye yie a ye na ye wa ha ya so beti ti maame we de yesrew Mami. Unim se me dona na bai pa. Na nyina na okrum ha na odefo board we say ompese obehu ana se obeti mpo se emaba wane mrantie mpo efemfam dan ho ana agina mantwea eye aniamo ho nsem ana se nkorabɔnesem maami se si a wo se me ne odefo obeye ware enye yie se ochine bi ukote se okonfo ba panyini ne ba ena onu obi akogina baabi an se ogina nan odi kuro beti ya na obehu ni etwa masua maami ebeye oda na Efia kubi. Maami Edinkra. maami Enye se mem pese wo be ware afia. Oni nana eba enanti enye se bia na ne nche. na fe aden Efia se de medi kan ka kira wo. Oyo odihye. Ono so yo odihye. Na mom ansa na ye beka mabom sa ware fo. Je se ye di amane etu kwam. Nanso se nanaba no be yes amane no ewie. Nanso se ekwan da ho ma nanaba no ne efia ko bi se. Omo be ware a. Aka me kra ka mani be gidodo. Mamu nyune da se me mpeso be ware nanano ana se me bo weti moden. Nanso me sramo ada. Wonya botra mamu ma me wate. Nanaba bibia be ye ne nanaba ken bia no ye be somu se na se be ya efia wo be ware ma wani age so bate ente ma we how yan chen enkoto mra nanaba ba na die amane be tukon na se kwan da ho efia oni
Nana Benie, ya come up boom, na ye fefe. It's in your botre. Your botre, mammy. I didn't cry. Mami. Miss Rawada. Efia. Your botre, what it? Nana ba, ya be shed ye be ya fahu. Somewhat. Mami. So say ye ntwe na namra. Na munye de mo be ye. What can I say ni shake? Nti mami. So what can you say ntwe ano enwo fom? Inim say nananom pa odi kro eba be kan yensa asumdiem. Na yenim say oba na obe kan yensa asumdiem a de na ye hwehwe ne say obeje pene na menua ba efia etima awale na nabai. Sa pepe. E de ni je beba. Mira. Mido. Odi waja ye ho ache. Oh, when it done. Em say me betena wo chen anwumre yi a. Ni edi kan wuja ye ho ache ntie bebo nkomo. Eni say yenya ye baba ma da ache hene. No wa ya no di nkomo bi ebeto mani. Na me anso di ho adanse say wabo dawro wo kroi mu. Esa ma ababa wa na asa blantie bia omo tetale mantwea. Ti odi beto manim se we hu ababa wa bi. Na ni gye ne ho. Nti onyaanya nanka yakohu abusua na amamre ne amane kwan so no. Ni afa de age awale ama no. Na odi to manim no enye abayo bia keke. Ese yenya ye man konfo ne baba ono na dache hene hu na opese oware. No kwase mo kan mani gye. Nti mepene so ma no na mmom mintu ana mo kire se oni abusua ni na ati ana usu ni ho nti me kan koma to niem se wo ba ye de beto wani na ne wo ho bia na amane kwan bia so ya faso na ye fefefe enu nti na mba mi Oba. Mira Ti enkomo wo wiase nyina enkomo we na atumi e ka kire me ene me bo sabri mu. Unim say ena kakra ni a mitia me na achi ekọ toto niema ba ku mienu ene ne ho. Unim say nka bia ma ba die nka eno ho nkomo ni ebedie. Nokure dachi hene ewom so wadu ni mpani mfie so de so onya ne ho kafo. Nanso ema bebre wo krom ha nyina wanya obi ase konfu pani ni baba. Oh oba sabe ya ke mfa nkomo nto nchen. Da kwantu amikoye me fa mu nkomo mawo. Why? Ada na okasasa. Mama me yam crash me Mira. Me no mienu ye baba ma ho asem na me kan yi o. Nokure ye baba ma no wadu ni mpani mfie so so nya ne ho kafo. Nanso de fato wansa. Ma me kan kire akwantu ya mekọ nanzen yi na nanom ye madom empanifo amekohia wo mo panifo edeniema gugu akwamu a enche kra ye kurei ebe fa ne ntuma pa ede afira ka akoma to ye Mira medo enti wo pa kire me se ye baba ma me kire da che hene ne ho asem no ehu hia ese akwantu na otu ye no eno ho komo ne ye mo. Oh oba dachi ne na wade sem de fatu nchen yansa ye be ka ho asem akire woni mame bra kakra ifi akwantu mu ma ye nche. Oh, Minia. Aba. I corre mu ko pa baby. Na me pa na din kaka kire me se. O be hwehwe me. Me ye ma adwere se nka. Me ba be hwehwe na de nti a wo ba ye. Na ka aja maswati. Ene se o de fru me mu a da beto me hin. Ani de sem no ko. Aha. Ari de ya. Me ba ya. E kwa no boni. E boni ko ye kuro. Anu mo fie. Ena wo baba afia kubi. E ba me ho. Na wa mi say nana abode hu say e mayewa ne mama ye mrante wa no omo ne nanam nwuam enye ne mabone sa nti afia kubi di asem bre me no na me se me ba ho abeba amane say nsem e ka so ne die nti asem be die nti na wo se e na wo so mpre no de nana banso abanso a na so mpre ana
Yo me nua me da se. Me kwa na asem. Ani se asem yi eya ade a me mukra no etete me. Nanso me ni hwe me ya fa ade wo just odefo ba. What you say? Odefo ba dia. Ye be ho kwan a ye de be fa so a sam amane bi a wo ho bia na ya je. So what you say? Nana ye kra ba ha. Nana ye ba ye no. Me ma ne tele ho ase se. Enya ade be ye yi. Enu ko amfa so. Oh. So odefo ema ye fa enya amane bia mfa ho dia. Ah, ene me nua. Enya ade a. Eno de be ye sa. Waka mate. Ye ntia na metu anamo ba wo ho. Se afia ku bi da se betu mani ti me de brew se ebe ya na se enye ye so de a me so mitimi enchechero. Se tintina atwan. Afia ku bi wo. Nana be oyo de hye. Sa na wo afia ku bi oso ye de hye. Na amanye kwan so no. Enya ade be ye gise na nankasa ba. So what masa. Akofo waka mate. Yo. Ne kwan ano no. Te mesre kwan kakra. Me da senso. Nananum anka hu. Yo. Na sabu kra. Enti afia ku bi. Ene nana be yo mu ntom ho ase. Akola na modi o. Wo ho akotani amosi aba. Yo. Nana, mema wakwaba. Yeah, my comfort. Nana. Ne de me ametiti am chawchaw mu na maba waso ne yeso ha. Wonim se na kakra ni bitia me na echi ekohwe niam ba ku mienu. Nananom adam ma onum de me abedu asomdue hu. Me ba ye nso no menya ne ntiye se yamemu ha abusum eyom ho akyerew abo okoko se ensese ye hwe ema ye ma eye obaba afia kobi ene me baba ma nanankaibo eka won hu bom se awafo ebanisa na se oman na se ya na eden ebehye yenso panifo se paninti na fie enhwe masidua enfo yenhwe ema ye kuroi emmo isane odonti ya yenim se de emofrai edo won hu sifa isenti no me ba nam de abeto wanim wono ba afia kubi enkasa sebe ya obei na adwen afri me ba bema no so meso me ba bema no kasa sebe ya obei na adwen afri afia kubi so na migisi aye ne sa asomdwe beba ma oman mu nyina yatena se boko eno anti na me bae Yo nana. Inkwa na sempa. Nana, me da se. Se bra wo te me nkrat we. Won twi manu an wo fem. Na odi o se ayo yo. Me da se bebre. Se ya nhwe na ya ma ye mei obi ankwa ni ba bia. Ye man yi bebo. Oman no so be free. Enti se de waka no. Me so me nem be ba ne be kasa. Se wa da therefore. Se de waka no da che ne enkasa mame. mate wakani sa pepepe na mesia komachi akohwe dia ekoso Yo therefore mate ekwenda ho yo na nanom kan wo ho yo Mama kitwa. Mami, Beba. papa baby, did you say what to be at na? Bombing komo you don't kind. Beba. Mama kitwa na me ba enumre ye bedin komo. Debi mami na say e cha na edu ka kire me prekon. Mama nkom la. Debi mami na de wakato bi aka. Oni. Me de tu na ni mo no. Osi ofe na waba. Nti me ma nti na ho me no de papa kra na aba. Enani oba na ede nkomo na ekoso yi. Anya sembia se da chen ne ho sensem ya
meka kyerɛ wo ɛno a na obisa me wei deɛ yo yɛsɛ agye ɔkɔmfo no waka ma me ɔno aba Papa, wo sɛ woana wohyɛ mmara to kurom ansa na wokɔ wo sɛ ɛma mmeranteɛ ne mmabaawa no ma obiara nyina gyina mantwe anyɛ nnwomabɔne. Papa, me so makɔyɛ ɔhenbaa ma wo kurom adeɛ ɛwɔ sɛ meka ɛhosofa to wɔ ne nkɔfoɔ di m'akyi nti ɛyɛ afia kɔ bi ɔkɔmfoɔ ne babaa no ɔkɔ mu nyina mu nim ayɔnkɔfoɔ ɛda me ne no nkyɛn ɛsɛ ɔne maamefoɔ na mokɔka na mogyina wareɛ ma no asɛm a woka no ɛkɔ w'anim